Kono wono makachene yankwa asante mantem no emwen. Na asante mantem mo no ne abato mpesua na makomako aduanan enson ene wo 47 constituencies. Na hwemu mu miensa na mpanimfo chemu asante mantem mo abato ebekoso yankopon yadom a memrenda no wonom entubie. Kwabena say want to haba adanse asokwa na afa mensia south nso want to haba Adom Kasee de akyese. Si amanyoko no nkrabata wa asante mantem hempanfo e de ato edwase. Womo abato ebeba so eda memenda no. Abato mpesua so aduanan enso wa asante mantem ha no. Emu aduanan enan enebeto parliamentary and presidential ni ebie. Womo ekirema menhia de enya de ombeto bi kura. Na mmom adanse asokwa ane fomena de wombeto presidential ni bi nenso parliamentary de enya de ombeto bi. Edi nkan eye menhia south. Emse hono nchinu ahyew kakra ba eye omo constituency elections no ho. Nti ho de the presidential and parliamentary ni nyina ye dey ato ho. Omena ne adanse asokwa ne de eye mpanyumfo e won kran e na omo eyi asutre se yantwentwen so kakra. Ye se ade apanyine so te wo obehuna kwa akofro nyina kra wonya dey. Ti efi se eye adwempam e na ye mpanyumfo e de atu sa na mo no. Amro moto constituency elections no. Enam ballot papers na ensunti e ma baabi wo ha abato ne twentwan ne nase e baabi krampo de wo mutu eheda nanso Abbas Nudin o ye kasamafo edema NDC amanyoko no wasante mantem ha e de atodwa se wo mo de hyehepa agua mu esi ano kwan na ne ya ye ni se bia constituency bi wo ho na nipa 1000 na beto aba ballot no ye printe 10% more indi se ebi kosho to kra no a omo betimi ahwe eye extra ballot na ya provide no no de ato wasan e de atodwa say bambofo nko a na bebo ban e wo bia wo mo eto aba no constituency bia ya designate baabi as polling center e ho ne beto aba e ho no eye the recognized security agencies no a ya police for no mo na bebo ban enti ho no vigilante ni ana ubia ni ho a wotumi se oba ho beka se obeye dey obebo ban ho na police for aye ni a police for edi nsawo so a omo nso aboya no ho ba se yesese omo ye bia ma asomdwe ba no omo beye